Yeda munyina asesa brand do nyina munya adaje na mutena ase na mhweye. Ene so yeda foforo trade amponyankopon de amaye. Eno nti yatena ase ye baba besua de. Penyin se tete obi ka na tete e obi ekire. Eno nti enne de ye baba besua no. Efa eye krobe refi Asante kotoko Hene. Otumfo wo se tutu abebiu. Eye kuntun kuni yawada one na santomai. Edi yede yenka edum ede kai. Eye sagranti wo nimfie wo ha ene edunum afidida no. Ohene de nsempi etudwa. Omi enkotie nsem ne mra. Ye ba na ede ho adesua. Ede aba beto amso. I want to say a tear baby and Capronina, so over to say you close to the same. What's any dear mountain? Was Ashanti after Ghana man United? I am going near one for one. Sabra Ghana for baby, Eddie a woman and dada. What in Grappa so person in another shop. Also, Pima Hene 400,000. Was in Nay on walk was in Ness or the Panesicamua. And as I Projesca or 2 billion pounds. Ghana so Serbia and San Ebano. Ashanti Dynamite.
me wafa kwam chichi a ko saaj ma friend to to me ne no ya kwam chichi ayi kwam chichi a friend no Joseph Wachidankwa also now what did he had from chichi about here pre-independent near the income. The one never know Omo cousin, Nana, me and come me and co units, the young woman your back. Your Tisabro him and your Prime Minister. Then you were Ghana because I never said the address. Come here. When Crow fast super and members say, "Oh, she and I didn't have a good swara, me betty idea no. I fit nam kwa broche him my friend. And also make a British Museum. I'm no mood to put down your name. I said, and brave want to woman to be from my head. I'm sworn that I know me, I fear me. Now, approaching a music of Roton is a friend. I fear you. British Museum. Bronia from some cloud one so Papa have a Ashanti, some of it, and I'm in an eye watch, maybe I said, and one woman tries to need to come. After the woman swap princess, and near Mamma, and Yasami, home the pepper, and Yamu, they were near the Sierra, and they as I do what they are. Catcher men up here, Matia, Mefanasa. The choir, if you heard you nearby, near Seat Bemamia, Namadia Bessia, if you means I never as I was, I'm saying, emergency, and I'm a man for him. I'm passing a fire near my way.
That's yes, Daddy will be and watch with an answer. Yeah, we are going in the ambassador. And when the grass and assumption you're not to my apple. The says Kajada Tiasi and never hold the Bronian to me. For the end will bet to me. And one of my because I'm not a Ashanti that yes. And now Santia Diania, that Sikai, that and almost one, yes, sir. Name in our function was a man, you know, to be treated at Sana may be very free. Let's say a cagana. It's a mumra, you do so. There was a gun of we yet time with me as Ashanti free Ghana as a muda. That's what we years and tear from the time but I a good work so. Yenny had saw them for 40 years and to my Yenya Nanya ye. Couple more Minana was on Guinea, Minana, Minwamutia. I'm going to form in the Tia Mamma baby at Tia Verna. Is my form in the Tia is my Hene traditional council. And Fanti for Hene were how to be. The dear Bonani, a top penny and chair. Babies open your Ashanti. I didn't think the extra to win as much as Asia. A man, your Colonial who's a Ashanti more any year. Name it is Shemukrama Munyama Musa. Ashanti Madatias. And then the person will be a lane I had the broyer back on.
Emo me papa mo bi aso sisi Asante. Amanyafo ni na de ose mo no se. Emre ye ninkaso. Kaso. Emre ye ninkaso. Timumi amfa kuma pane to enzama. Kunya tumi na referee wo a. Kunya tumi na referee wo a. Now that do any more champ. Yes, change the free British Museum Baba. So, yes, I was 9 in Baba. So, I know so bad, and I'm not getting in our big one. Obia who said pass up from Bibia and Yama. Ya can see never yet to maintain your way home or Hene enfo nyina ene yakwakwahwe ede abano. Ehwo adesua ene ho abakosama etai de enam so ma wa hene kan de okan ye no anase etai wo hene kasa no echi no. Ene yatena se ede ho adesua ede ba besom ye no. Kaise din no de eye ba kope maame Fauzia. Ebrabro ni kokko ebedi ye so no. Me twese ye Portuguese ne ba ene ye good coast no. Portuguese ne buy, Germans buy, England for, and I think so. Latter part no crown, na ekone wi no, na Arab for no so e buy. Enu nti enkwasom edwadi no, na ekoso no. Asante ene anwla, ene aman hodo pii, ene abrofo no ekoyi. Ebi so ekoka abrofo no ho asebie so sebie nyado. Na omumum ekansem ede kirabrofo no kwan a ombefa so omane Asante ena afenso so ye anwla ebekon ene ye dagomba fo bekon na entokwan mo ye ade wo hu sa Asante sebe so sebe nyado ekun bi obekon bi a na odi nkunim na broni kokwan so wotwitwi afa no so wo mpempi so na ebedrum bi a na ekame ayese yesi dondo afro tegare enu ntino eya ma ahodo no mu bi no e de wo ho ekohye emrase aye 1844 bond no 1844 after 1844 bond no mu no eye intertribal wars ahodo pin so esisi ya eno ne nanam so a ema omufre ebi frase ebi sa do omo kohyehyɛ mu eno nti ebedrum mebi no wo se de Asante esi ekoba no so man sanfo mo ansan kohye ba ebi fufuro bi a eno so ebe ha adwene for after 1844 bond na ebi twi omo ho firi mu ena ebi sa do omo kohye mu na eba latter part no of 19th mu ho no 19th century no enna aman ni bi dodo na rasa de omo ho ede on kohye broni kokko ense bi mu sabre no na say na Ghana na sana good coast na esete na ye wo northern territory na enchichemu ne ye 9 na ye wo northern territory ene ye wo Ashanti ana ye wo trains of Volta Togoland ena ye wo Gold Coast colony Gold Coast proper and as a Gold Coast colony na ye enchichemu no ye 9 na 9 no miensa ena asebe so sebe nyato akodi abrofo nensa sabe na Asante dane mai na Asante di ne kui ye kesika ahodene nimdie ene ehunya na otweda mpo Nyankopon e de ache eye Asante ankasa eno nti sabra na esa amani nyina etempenten kwa ebufa so na wo epefa ahodie no na Asante de no dane mai esansa na Asante
ene abrofo akoko pia Asante edi eya abrofo eso enu nti sapre no na Asante Hene na oteso no na Kwame otumfo Kwame chiritwie na ne lawyer ana danfo enso so eno no ene JB Dankwa Big 6 na oka ho ebi eyo mampanye oteso sesei ne wofa na danfo ena no wosa ye ne lawyer sede eye na Dankwa Ekufuado emrebi na anase ono nso oye Crowberry fi Asante kotoko Hene otumfo osi tutu abebi oye ne lawyer no na se efri tete enu ti bra eye nananom pem so no omu se do mu se pem so no mo mfi susua enu nti so mo anya abasa bi mu oduru na o mo anya chigina pa bi amfa nka o mo ho a se de be yo mo beje o mo ho afi abrofo nsam no ebe yiri yi pa enu nti nam so mo mutu anamo eba eye Crowberry fi Asante kotoko Hene Asante Hene ena so ena won be ka de ehia won ede ekere no sabre no na Asante Hema na wo ho nom sabre no eye nana amase wa nyako na wo ho nom se eye Asante Hene Asante Hema enu nti won be ka asem no kire Crowberry fi Asante kotoko Hene no esanse na kane no sebie so sebie nyaado ene de ehu ne se ya Asante tan no eye ade ana wo ho no fritete enti sebi Asante Hene de to wani mu se won de nka won fa no nko hye mere bi ase ono te ne ba bia wodi ne kui enu nti no omo anya na so mo pro mo fa ho de onko ena on hye nse se wa meka ho bi afa ho de ne nya no ade se ebe ye din yi pa enu nti omo koe esa bai se de mpanyin se bosumanim ye kɔ ne mprensa na ne mprensa so no ena nhyehyɛ wo de ba ye ne se enam sa Asante eda ne man na Asante wo ne bibia se wo man ne nti no se Asante beka ho na so mo preje fa ho di no a ombema Asante aye life president na say monarchy rule a ye hu bi ewo England no ombema Asante Hene aye life president na amanyofo no enso so aye eye hwesofo ede ama nananom enu ti sabre no na omampanyin obedi kan wo mayi mu no Dr. Kwame Nkrumah na wono na ye general secretary ede ema eye crew no na empanyufo mba na nananom a wo mo ewo sa ama ya hodu ano mo so dada o mama ya mo hu sese ya ho kire broni kokko ya woro mo kawade afo mo betiri ntino so mo hia o mo anya abasa mu duru a o mo ho be kire wo mo no wo nyina no nkabo mu ni amanyofo no nyina kaba mu sabre na eye amonyoku eye Northern Progressive Party na eno so ewo Mantifido Mantemu na eno so ewo Northern Territory ena afenso mo ewo Gold Coast Colony ene won aka no nyina so ka won ho bo mu sabre na Nkrumah mpo no ni Ghana enu achi omoto nsafro be ka ho bie ema wo nyina so epreye omo ye nhya ne nso se eye nananom eye Gold Coast anasa Ghana ye prefer ho die no ya ntwetu ankwa akon te sade ye hu bi ewo South Africa no eye nkonyasi ena won tena sisi nkonya ena afenso ho hyehye wo ho no mudi ne nyina so edi egu akwemu enu nta Asante pene so ena ote ase ena won oka ho bie ho hyehye nyina nti efri 1946 Asante ka ho bi bo achi dom se yesika fam ahoden fam woka ho bi boa ya kopem se Ghana enya ye independent enu nti ye hwe efri 1946 47 48 49 apem so do 1957 na Asante emu hyehye ne ne me bekoso nyinara no na Asante ka ho bi ansa na Ghana enya ye fa hodie enu nti sa wo behwa Ghana enya ne fa hodie no na Dr. Kwame Nkrumah no onye president na emom no ye prime minister enu nti enam hyehye a ye mpanyufo ne Asante hyehye ye koye ne nti no enu nti ne ma Dr. Kwame Nkrumah ebe ye prime minister na emom no na onye president ede ma wo man no de eto so bi hu no ebra won Asante anasa Ghana nya ye fa hodie no won hu say answer na ye development bekoso in terms of administrative purposes now said de nchichemu nan no esi wo ho no enya de se beboa ama o man nchechire no enso atimi akọ no sede
empanyimfo ne nananom si pɛ no ɛno nti hu ko hia sɛ ɛsɛ ye demarcation foforo na ye chichimu na yenya infantefo nko na yenya epoye mantem atoye mantem mentifido na yenya ne nyinara ensoso ɛno nti ɔmo wie ye no yenya Ashanti region sabre na Ashanti ne bo no nyina bom ane yesua ho ade a ɛno nti yenya Ashanti region yenya Bono and Ahafo region and Central region, Eastern region, Volta region, Western region, and after so Greater Accra, Upper West, Upper East, and after so Northern region. Na nchichimantam no na eyedu. Na surveyors a omo ebeye demarcation no na won nyina eye abrofo. Na ompanyina na wodi wo animo no eye Sir Ferguson. Sir Ferguson ene ne team no omadwuma a won bedi ye a ombeye demarcation ma Ghana yenya ye 10 regions no Asante ena twi a eye surveyors no eka Asante sika ene Asante ahoɔden ne Asante nimdie ena won de ball oman no ho bra kopem bra eye enhyehyɛ ne bɔhyɛ ahodo a eye English broni no ehye se wode baba anas wode baba beka ho ama yede ebu oman no wode eba enu nti ena yero Asante Hene eka se ensem bi wo honom a amanyofo no omayo so mu refi amanyofo no mo kai pa NDC ni MPP currently empanyifo mo di MPP ni NDC ni mu omunim san hyehye yiwe ena omunim die enti a enam so a yesi eye National House of Chiefs wo matena ye kese no ewo kumase a ebenkro be refi Asante kotoko Hene ahemfi die enti pote a won si ye ne nyina wonnim yesi National House of Chiefs yesi no natena ye kese no ewo afia pema hankuno edusia enkunumu ena yesi National House of Chiefs atena ye no won si no bibi ntimu enu nti ye de ho so adesua ede ebebrema amanyofo no nyina nnim enhyehyeye a eye wo Hene kan ho asem sagranti wonnim senka originally no anasa sedi yesitie dada ne se enka amanyofo no beye hwesofo ede amanananom nanka bibi o ma report de amanananom enka ye esgracia ne sa na mane me ya na ye huhu ya sebi so sebi nya ado sika yira na sika eye de aye no enka nya de senka bi hu no enka de to so bi hu no se enka ye hu no se ye de Bible anasa Quran e di nse abra ye nim pote ye se de ye nananom nim ne de ye beto ye ne de ye nananom de kyekere wo man no eye de ye nananom nim eye nse gu no na nke no nso so ena nke ye ntintim ma nka sabre nka Ghana nke ekoye nim nke no nhyehyɛ no nso so no na enam so ma Ghana na nka ye blueprint a eye blueprint nhyehyɛ a ye mode govern wo man no na afa nso so omode bibie si wo no so kyese enu se emfie wo ye nim oman ne da akyen no won ahyehyɛ enkyese nka sese ya obia eba na wo de me party manifesto ene wo de ebebu oman no enu nti no wo Hene etwe adwene de asi so se enu anhyehyɛ no Asante wo ne Asante ya de a na afom de ebi esese wo de yeboa na wo de hyemu kenan wo ye ne de wugya wo de ye de to ho no ma na wo baba be kai wa kyerɛ wo se na anu nhyehyɛ ne nhyehyɛ me ma fam de ebia maye amanyofo no nkroma ye na adwene se nhyehyɛ na obaye no se bi ne pese me nkumenye nti no nkoma ne nya adwuma oye niema pii editi Asante okoye na aban tugu ya aban bae aban koye aban bae na ebra omampanyine His Excellency Flight Lieutenant Jerry John Rawlings so bae no ono so be ye bi papa den so be wi ase no Asante wo so de tia no Asante ne saje no eno nti enna adusua yesua no efa ye Ohene ensama wo kan no na de mpese me no mi nyina ye dwene ho no se nananom amamu nananom gidie sede nananom si hu ne mafa ene sede nananom se kyekere wo man no efae momyehwe eye public schools ahodo nyina emu no ebie ne ho a emu fa dodo nara enye ne sin wo man Ghana sabe no na nye dodo amamu emrabata ho na ne wo man mu na nananom ne bu wo man eno nti na nananom we ni so de hunu ewo ba bia wo mode wo mani a kyere se wo man
eno nti emusa dodo mamu amrabata wa wiwi samu akuni edui ene nananom amemu no de Hene beboa mo ma yenya yedache ena de Hene beboa ye ama yenya ye fapempa ama yehu baabia yeko momie mo bohu ne enwene ho na yehu kwan pa e befa so se de be ya dodo sika no dodo benya so mfa so na se de be ya dodo sika no so enkodi boto fia bi mu na enkwankwa ye se divide and rule etetimu ntemu a ena ebetimi sebe so sebe nyado edi mo so na ade ye mu nyina mo de ano so abaye kakra bi so edia medin ede ma mefozi aha na ye de adesua nisi otwede mpo Nyankopon ya adom no de nadom dumi a ye bese hia kai so be subscribe no wa hia ma afofon so enye bi ahwe eno nti no ene ye hu se asat 1946 na krobia refia santokotoko Hene enhyehyɛ a omo ne eye amanyofo adodi wonim ye jebi da nkwane ahemfo enyina ewo memu eye ne se Ghana nya fa hudi a Asante wo Hene anasa Asante Hene ene we the life president ede ama wo mai nyame yadom ye bihia makra